Ɔsɔfoɔ, nkɔmmɔ wɔ hɔ. Nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ no sɛ ayi a matena ase adwene ho ara, nsɛm bi ha me. Da mmerɛ yi ayɛ a mekyɛ sɛ afe wei ɛmu ɔden o. Afe wei yɛ afe bi a sɛ yɛanhwɛ yie a ɛbɛha adwene. Na ɛbɛha adwene, ɛbɛha adwene nyinaa Nyankopɔn de sɛbi ɔte ne baabi sɛ ɛbɛwie ɛna ɔnim. Na yɛn ankasa nso yɛanhwɛ yɛn ho so yie a, yɛn yɛbɛpɛ ntɔkwa ama yɛn ho. Ɔde yɛn pɛ ama yɛn, ɔde obiara pɛ ama no, na obiara pɛ biara wɔnyɛ. Wopɛ asom, wompɛ agyae. Na afe wei sɛ mɛka no ɛyɛ abɛto afe. Sɛdeɛ yɛn politicians foɔ yɛsi kasa no, kurom ha wɔn kasa papapapapa. Ɛnɛ sɛbi tumi nti, akwadaa mu panin, obiara mmu obiara kurom ha. Asɛ kuro yi panin bi anhyɛ dɛ anim saa. Obiara ka n'asɛm mmerɛ nim. Obiara yɛ bɔne koraa na wahyɛ da abɔ dam style bi no nenam mu ara na yɛkɔ. Obi to no nnwom ɔsɛ hyɛ da bɔ dam. Obi adi bɔne koraa na kyerɛ sɛ ɛno ara ne sa. Na ayi a sɛdeɛ meka yi, yɛkasa dodo. Nipa tɛkrɛma ɛno ara na ɔde hyira, ɛno ara nso na ɔde dome. Na sɛdeɛ yɛka yi, yɛanhwɛ yie a ɛnam nipa tɛkrɛma so nsɛm bɛsi kurom ha nyɛ. Na nipa tɛkrɛma no ankasa ɛwɔ hɔ no ara no, ɛdeɛn paa na Nyankopɔn bɔɔ sɛ yɛmfa mmɛyɛ? Mema w'adwene no o. Sɛ yɛmfa nkasa, yɛmfa ndidi, yɛmfa nni atam, yɛmfa nhyira. Adwuma adwuma bɛn paa na saa de no ɔwɔ so ɔyɛ? Engineer. Yɛhwɛ yɛ de bɛsi kurom ha yi o. Ɛno na mi ti hwɛ ana no atawubu. Atawubu deɛ esi yɛ na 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 ɛdi gya tom. Ɛyɛ a na yɛhye. Wodwene ho ara na kyerɛ sɛ obi aka nti. Ɛyɛ asɛm paa. Ɛnyina topic yi yɛ topic a ɛbɛboa. Na tɛkyerɛma yɛ wakɔfɛ ɛyɛ asɛm paa o. Asɛm dɛ yɛ. Yo, mɛdi kan bɛkyia peace atiefoɔ. Ɛkyia di hɔ kɔma me sɛ ɔpanyin Apostle Ephraim Kwaku Danso. Ɛkyia Akyema Samankasefoɔ nyinaa. Ɛnyini a topic yi yɛ topic bi emu dɔ. Tɛkyerɛma wasɛm akɔfa bɛyi. Hwɛ nyini a deɛ tɛkyerɛma ɛyɛ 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 tie nipa no. Tɛkyerɛma obi wa ne tɛkyerɛma nti ɔnkɔ heaven. Wɔn wohwɛ sɛ dɔkɛn ɛ aman bebree so a ntɔkwa esisi nyinaa yɛ obi kasa ɔkan. Oh yeah. Kɛkɛ. Ya. Yo nyini a yɛn ma Bible no ɛna ne ho adi. Yo. Mede de bia meka sɛ yɛn ma Bible no ankasa ankasa. Ankasa. Na Bible ne mpɛnsɛmpɛnsɛm asɛm no mu yie. Enyini a ɛɛ yɛn ma yɛn kan Proverbs chapter 1 verse 2 na yɛn hwɛ adeɛ bi wɔ hɔ. Proverbs chapter 1 verse number 2. Wɔsɛ wɔmfa saa asɛm yi ehunu nyansa. Atiefoɔ, Onyankopɔn sɛ asɛm yi a tɛ nyini akɔfa ba yi, yɛkyerɛkyerɛ na obi a ɔtie bia no ɛbɛhunu nyansa. Ɛne nkyerɛkyerɛ. Ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛbɛma wotumi ahwɛ ɔho so yie. Wɔmfa ehu nhunumu nsɛm mu. Ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛbɛtumi ama wɔanya Nyame nhunumu. Wɔmfa nyi nimdeɛ nkyerɛkyerɛ. Ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a ma nnipa nimdeɛ kɔkyerɛ. Tenenee ante atemmuo. Ɛbɛtumi ama wɔawie tenenee yɛ. Ɛne adeɛ ntene. Ɛsan bɛmu ahunu ade papa ne ade bɔne. Wɔmfa nkyerɛ tete kwa aniteɛ. Ɛnɛ nsɛm yi a ɛbɛkyerɛkyerɛ mi ɛna ɛbɛma ntete kwa ahunu deɛ ani teɛ. Aberanteɛ si nimdeɛ. Ɛma aberanteɛ nso anya nimdeɛ tumi ahunu kasa ɛso ɔka. Ɛne adwene pa. Na ɛma aberanteɛ nso anya dɛn kasa pa. Ɔdi onyansafoɔ ntie. Ɛdi onyansafoɔ a wotie mi mpakyɛ tie anɔpa yi. Na ne nimdeɛ nnɔɔso. Na wo nimdeɛ a wanya no, Bible sɛ ɛnnɔɔso. Onimdifoɔ nso. Onimdifoɔ nso a woso wɔ nimdifoɔ nso, hwɛ ɔtɛkyerɛma yie. Na fa nya atɛmpa. Na tumi fa nya atɛmpa. Wɔnhunu mmebusɛm yi. Onyankopɔn sɛ asɛm yi a yɛbɛka yi, asɛm yi, nhunu mu yie. Na ɛnyɛ mmebusɛm. Na ɛnyɛ mmebusɛm kwa. Na ɛyɛ ɛmma anyansafoɔ. Ɛbɛma obi a ɔnim nyansa hunu sɛ nea nso ɔbɛtu n'anammɔn. Nokorɛm. Nyame asɛm ni. Nyini a yɛnkɔ ɛyɛ James chapter 3. James chapter 3 verse 1. Yɛhwɛ asɛm bi wɔ hɔ. James chapter 3 verse number 1. Ɔse dɛn? Ɔse ɔkasa mu ahosohwɛ. Ɔse ɔkasa mu dɛn? Ahosohwɛ. Me nuanom. Me nuanom a motie me. Monyɛ kyerɛkyerɛfoɔ bebree. Onyankopɔn sɛ adeɛ baako a ɛbɛtumi aha nnipa kɛseɛ paa sɛ nnipa bɛyɛ kyerɛkyerɛfoɔ. Ɛnyɛ sɛ nkyerɛkyerɛ o. Na mmom ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ obi a ɔyɛ ne ho menim, menya me deɛ wei mɛka, mehunu a mɛka, wei mɛka no. Saa nnipa ko no, Bible sɛ hwɛ nie. Hwɛ! Na monim sɛ yɛbɛnya afɔbuo kɛseɛ mmom. Wo kasa dodoɔ no bɛtumi anya kasa ɛdɛn? Afɔbuo. Verse number 2. Enti mpakyɛw, hwɛ ne wankɔdi party akyi o. Dabi a. Ama wankɔnya afɔbuo wɔ wo kasa mu o. Yes. Wowu a, wo nkwa nna bɛkɔ o. Nokorɛ. Wo nkwa nna bɛbu akonta. Ampa. Enti ɛsɛ sɛ wohwɛ ɔkasa yie. Yes. Na woannya afɔbuo. Wobɛtumi akasa, wobɛnya animuonyam wɔ wo party anim. Wobɛtumi akasa, wobɛnya animuonyam wɔ w'adwuma a wowɔ mu. Animuonyam wɔ adwuma mpanyin anim. Nanso so Nyankopɔn anim deɛ woadi fɔ. Nokorɛ. Efisɛ woadi ntɔ. Wanka nokorɛ. Hwɛ Bible no mu. Yɛn nyinaa fom wɔ nneɛma pii mu. Ɛyɛ nokorɛ, nnipa fom wɔ nneɛma pii mu. Sɛ obi mfom asɛm mu a. Na obi wɔ hɔ a ɔmfom asɛm bi mu a. Ɔne onipa a owie pɛyɛ. Ɔne onipa a owie pɛyɛ. A obetumi ato nipadua nyinaa nnareka. Saa nipa na ebetumi ato nipadua nyinaa nnareka. Adi soɔ. Na watumi adi Nyame ahyɛdeɛ so afiri ne nkekaeɛ ma nipadua no. Hwɛ, Hwɛ Bible no mu. Yɛde nnareka to ɔpɔnkɔ ano. Ɔpɔnkɔ. Nea nti a wotena ne so a wotumi de no kɔ baabi a wopɛ ne sɛ yɛde nane ka tena no, ɛnyɛ sɛ ohu sɛ bankye da fam a nkɔbɛwe. Sɛ ɔntie yɛn. Sɛ ɔntie nnipa. Yɛdandan n'aboa mu no nyinaa. Nnipa tumi adanedane pɔnkɔ wɔ aboa nyinaa mu. Hwɛ! Hwɛ! Ɛhyɛn nso. Ɛhyɛn nso. Sɛdeɛ ɛso sɛɛ. Sɛdeɛ kaa kakraka. Ne ɛto krata bi wɔ hɔ na ne tyres yɛ 22. Oh yes. Ɛso steer di anim keteketekete bi. Anka wohwɛ ne tyre a, ɛkɛ sɛ ne steer bɛyɛ sɛ fie akɔkɔ na ngo. Nanso mframa yi mu yɛ den na epia no. Ɛnso kaa kakraka ne tyres bɛyɛ 22 no, steer ketewaa bi na control no. Wɔde kodoɔ ketewaa bi na ɛdandan ɛhyɛn. Steer ketewaa bi. Wobɛyɛ korɔ. Na taabo nketewa bi. Ɛne yɛde dandane no. Ɛne yɛde dandane korɔ no. Ɛkyerɛ no baabi a yɛpɛ sɛ ɔkɔ. Ɛkyerɛ baabi biara yɛpɛ sɛ yɛkɔ. Saa na tɛkyerɛma nso. Saa na tɛkyerɛma nso. Ɛyɛ honam mu akwaa ketewa. Ɔyɛ honam mu akwaa ketekete. Nanso. Nanso. Ɔhoahoa ne ho. Ɔyɛ tundoo. Ɛwɔ adeɛ akɛseɛ ho. Ɛwɔ adeɛ akɛseɛ ho. Ogya ketewa nso. Ɔte sɛ gya. Kwaeɛ kɛseɛ obetumi asɔ. Kwaeɛ kɛseɛ obetumi asɔ ahye kwaeɛ. Tɛkyerɛma suban no no. Engineer, hwɛ ɛtiɛfoɔ. Tɛkyerɛma, obiara a wo wo tie mi pakyɛ wo bie w'anum ano ayɛ ɔtɛkyerɛma. Mm. Hwɛ fa hwɛ na hwɛ. Ɛyɛ kala bɛn? Ɛyɛ kala bɛn? Kɔkɔɔ. Ade tena ɛyɛ kɔkɔɔ. Bɛbɛkyerɛ nea nti ɛyɛ kɔkɔɔ. Mm. Nyankopɔn bɛkyerɛ sɛ tɛkyerɛma ne suban yɛ dɛ ɛteɛ. Bra hwɛ tɛkyerɛma yie. Tɛkyerɛma nti obi kɔ jail. Oh. Mm. Tɛkyerɛma nti obi abɔ nnua ma nneɛfo ahyɛ. Ɛna otie mi. Ne nan sɛ start tatae. Wakɔtwa nto ato obi so. Ah. Wakɔka deɛ anim ato obi so. Tɛkyerɛma nti. Tɛkyerɛma nti kuro bi abɔ. Mm. Tɛkyerɛma nti kuro bi ayɛ dɛn? Abɔ. Wɔsi te sɛ gya. Keteketekete matches baako pɛ pas na kwaye timi hye nyɛ easy. Hwɛ Bible no mu. Verse number 6. Hwɛ Bible no mu. Tɛkyerɛma yɛ ogya. Wɔsi tɛkyerɛma yɛ dɛn? Ogya. Eti na ne ka ne kɔla yɛ dɛn? Ɛyɛ kɔɔ. Kɔkɔɔ no. Nti Nyankopɔn de tɛkyerɛma bɛto nipa no mu no, nsɛm bɛ Nyankopɔn ka fa tɛkyerɛma no ho. Hwɛ Bible no mu ɛ. Tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛn akwaa mu a. Wɔsi wo ankasa wo wo wonam wɔn ankasa no tɛkyerɛma no ɔyɛ wiase wɔso sene wo. Na wabɛda wo nipadua no mu. Ɛyɛ deɛ ntene. Enti Bible sɛ hwɛ beware of your tongue. Hwɛ wo tɛkyerɛma yie. Hwɛ wo tɛkyerɛma yie my brother. Woyɛ Kristoni, woyɛ gyidini, mm. wosom Nyankopɔn. Ɛna wode wo tɛkyerɛma nsɛm bi a sɔfo tiri bie n'ano ka sɛ ɛmɛ yere to kura fɛ kyɛ wɔ bi anim. Mm. Hwɛ. Wanwene ho. Mm. Tɛkyerɛma. Tɛkyerɛma. Tɛkyerɛma yɛ o. Ɛna atorosɛm a ɛkɔ twi back bɛrima nyinaa ɛyɛ tɛkyerɛma. Ɛna obi wɔ hɔ no kyerɛ sɛ ne na awadeɛ ɔwɔ mu ɔnka nokorɛ. Dabi. Ne tɛkyerɛma kyea. Ɔsɛ ɛyɛ gya na ɛda w'anum. Eti Nyankopɔn de tɛkyerɛma de bɛto mekyerɛ hwɛ wo nipadua. Tɛkyerɛma na ɛda w'anum no. Nyankopɔn sɛ ɛyɛ gya. Oyi firi gya no mu apɛ na ɔsɛ kai. Mede to nipadua mu a, ɛde nkekae bɛkeka nipadua. Nti deɛ mɛyɛ ne sɛ, mede bɛto nipa no mu, mede bɛto nipa no mu a, ansa na mede bɛto nipa no mu no, mede nsuo bɛtaa ho. Ɔde nsuo bɛtaa agya no ho. Nti na wɔnum da bia nsuo mpam. Ntasuo ɛtaa agya no ho. Sɛ nkontrol no, tɛkyɛma no bɛda agya no mu a, anyo. Tɛkyɛma no ntumi anyo. Nyankopɔn hwɛ di no ɔse no. Ɛne saa na ɛtɛ deɛ mɛma no 32 pillars na ɔmaa no se top and down 32 pillars 16 16 mm. top 16 down 16 so ɔngaade tɛkyerɛma na tɛkyerɛma no yɛ nkwasi adeɛ a waka no oh na tɛkyerɛma no ɛse akɔ apam ɛse sɛ mekɔ keka nsɛm bi a ɛde keka ɛbɛba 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 a mesra wɔ ɛhwɛ no anka me Me nso, apam a me ne wo kɔ ne sɛ, sɛ wo nso we nam, na sɛ nam no keka wo se mu a, mɛyiyi mu ama wo. Nti tɛkyerɛma ne ɛse akɔ apam, ɛma na ɛse ntumi gyaa tɛkyerɛma, ɛma no ka nsɛm bi a ɔpɛ. Na ɛse nso kɔwe nam na ɛse ɛnam ka ne se mu a, na tɛkyerɛma no asa na ɔyiyi mu ano. Nti ka Nyankopɔn de si wei bɛgaade tɛkyerɛma sɛ tɛkyerɛma nkɔdi nkwankwansa, tɛkyerɛma nkɔka asɛm ɛmfra, na ɛse aka ne sɛ ɛnkaw. Yes. N'asɛm no, wanka so anya. Wa take away ne this. Mm. Adeɛ mi kɔ kan yi nyɛ nti na tɛkyerɛma ayɛ dɛ yi. Waka mi. Ɛsi agye bribe. Ɛsi agye bribe. Mm. Nsuo so ɛtaa nipa nu ɛsɛ adwo tɛkyerɛma ntumi nkontrol tɛkyerɛma. Ah. Eti Nyankopɔn de wɔn nneɛma wo a wo kura tɛkyerɛma no sɛ wo ana hwɛ tɛkyerɛma yie. Na ɔhwɛ deɛ ne keka bɛbrɛ wo. Hwɛ ɛne wo di party akyi. Ɛkɔtwa ntorɔ. Deɛ nim wokɔka. Wokɔka sɛm a hwɛ ɛde problem bɛba. Oh. Hwɛ Bible mu deɛ ɛma Bible no nkasa. Wɔs ɛyɛ deɛ ntene. Tɛkyerɛma yɛ deɛ ɛnyɛ dɛn. Ɛntene. Ɔyiwa. Ɛde nkekaeɛ keka nipadua nyinaa. Nyini a ɔsɛ de nkekaeɛ dɛn? Ɛkeka nipadua. Nyinaa. Ɛnna mi sɛ obi akɔka asɛm ato obi so Oh. ame abɔ ne dua sɛ sɛi na afu na ahyɛ nyɛ afu so na ɛka asɛm yi. Dabi. Tɛkyerɛma na ɛkae. Obi so tumi kɔka asɛm bi kyerɛ obi kɔdi di obi atam ne akuru totɔ wom Wom. na tɛkyerɛma no ɔno kɔka asɛm no akɔpɛ baabi kuu na ɔtɛ hɔ Na aso na ehunu na amane. aso na ehunu amane. Yɛhu n'ani so. Ɛsɔ nkwa nkyim yɛ ɛtwa ne ho firi awoom. Wɔso yɛ firi awoom ɛne ɛstate sɛ ɔdi nsɛmmɔne. Ɛfiri amane ho kurom na wɔasɔ ano. Ɔse wankasa tɛkyerɛma no da w'anum, tɛkyerɛma no firi amane ho kurom, egyam na firi bae. Verse number 7. Hwɛ Bible no mu. Ntɔtebɔ ne ntakramoa. Ɔse ntɔtebɔ ne ntakramoa nso. Mmoa a wɔwea. Mmoa a ɛwea. Ɛne mmoa a wɔwɔ po mu so Yɛse nyinaa. aboa a ɔso, ɔboa ɔso, aboa ne wɔnhunu, onipa dasani. Ɔde ne tɛkyerɛma na ɛdwodwo wɔn. Tumi de tɛkyerɛma ayɛ dɛn? Ɛdwodwo wɔn. Wokɔ fie bi na kraman bi so ɔso na ɔwa a, yɛfrɛ no Chisco. Ɔda fie hɔ nom. Ɔ wodi hɔ no asate wow wow. Na sɛ woyɛ obi a wonsuro adeɛ wobɛtumi de tɛkyerɛma adwodwo no. Yeah. Tɛkyerɛma no no. Bɛsɛ wasate yɛ dɛn? Ɔbɔ ne dua. Ɔse yɛtumi de tɛkyerɛma dwodwo mmoa. Verse number 8 no. Hwɛ Bible no mu ɛ. Na tɛkyerɛma deɛ. Nanso tɛkyerɛma ka ne ho a. Onipa bi ntumi ndwodwo no. Wontumi control no. Enti kontomire party ni nso mu so ɔtwa ntorɔ, ɔso mu so ɔdi atam a, nyaadoa party ntumi control no. Dabi. Nkana asɛm. Kristo ni si mɛ ɛyɛ bɛwia ɛne obi kun no anadwo adapaa a ɔdi atam didi a ɔdi Ɛnyɛ easy. anɔpɛ ɔkɔ asɔre Oh, kɔkɔ. yes. Hwɛ Bible no mu ɛ. Wɔtoa so a, ɔse ɛyɛ ade bɔne ara. Ɔse tɛkyerɛma yɛ ade bɔne paa. Ɛyɛ werɛmfoɔ. Ɛyɛ korɔmfoɔ. Awuduro ayɛ no ma. Awuduro ayɛ tɛkyerɛma ma. Enyini adeɛ wɔ ne hu. Oh. Maame a wotia mi, papa a wotia mi, ka asɛm papa wɔ ma ho. Hey. Wɔsi awuduro ayɛ tɛkyerɛma no so. Yeah. Obi awo ne ma, ɔno ankasa kɛse ne ma. Wadome Wo bɛbrɛ, wadome wɔn wakɛse ne ma nyinaa. Wonya yɛ da, wakɛse ne ma nyinaa. Bi bɛka Ɛne ho. wo na a wode tia mi no. Yeah. Ɛne na wo na a wode tia mi no. Ka Ɔtwe asɛm pa. bɛbrɛ. Bɔmmɔfoɔ nso Bɔmmɔfoɔ nso bɛbrɛ. bɛbrɛ. Ɛnɛ wo ba na akɛse ne brɛ. Ɛna wo so wo brɛ. Yes. Wonyɛ bi nni. Nti woka Bible no a, woka Bible no a, ka tɛkyɛ wo deɛ no nsi. Na fa quotation hyɛ ɔma. Yɛnkɔ Matthew 7 verse 1. Hwɛ Bible no mu. Wɔse ɛno ara na yɛde hyira. Ɔse ɛno ara na yɛde hyira. Awurade Nyankopɔn no. Matthew 7 1, wowia no atoa so. Matthew chapter 7 verse number 1. Ɔse dɛn? Wɔse mo mu atɛn wɔabu mo Ɔse atɛn. yɛbu atɛn wɔabu atɛn. Na atɛnkɔ mu bɛbuo no. Atɛnkɔ bɛbuo no. Ɛno ara na yɛde bɛbu ama mo. Ɛno na yɛde bɛbu ama to so. Adeɛ a mode bɛsusuo no. Hey! Bible no nie. Ɔse deɛ wobɛsusuo ama wo nua no. Ɛno ara na yɛde bɛsusuo ama mo. Oh, hwɛ Bible no mu ɛ. Susukuruwa a mosusuru. Susukuruwa a wosusuo no. Ɛno ara na yɛde bɛsusuo ama mo. Na adeɛ baako a ɛyɛ dangerous ne sɛ, obi a wanto no asate bɔ dua. Wanto no asate bɔ dua. Nokorɛ. Wo a wobɛbɔ dua, meka kyerɛ wo plain, wankasa no, wankasa was wasɛtew trap. Trap. Pa, pa, Ato pa, w'anim. pa, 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 pa. Ɛsɛ ade ko na wogyina so bɔɔ dua no. Ɛsa yɛ afidie ma wankasa. Da a wobɛyɛ the same thing, afidie no bɛnya wo. Oh, yes. Obi anka sɛ o, obi ama odua, duabɔ no wabɔ ho dua dada. Yeah. Wabɔ amena dada. Nti mu a wopɛ duabɔ no, deɛ ɔbɛ waka no, hwɛ no wankɔ ho bi. Ɛna asɛm si fie a, nhwehwɛm nyini a, mede asɛm bi to dwa. Bɔfoɔ kɔ nwura mu a, bɔfoɔ bi obi a ɔyɛ bɔfoɔ paa, ɔyɛ hunter no, na ɔyɛ professional hunter Yeah. a ɔnim ahayɔ yie paa no, ɔkɔ nwura mu a, ɔmfiti ntutu tuo by heart. Dabi. Tutu tuo rough rough. N'aso, n'ani, na wadwene ho ase na watutuo. Bɔfoɔ te kyerɛ, ɔntutuo sɛ wate kyerɛ. Nti ɛyɛ ɔtwe. Ɔbɛbɔ mmɔden ahwɛ, atie, ahwɛ sɛ ɔbɛhu sɛ ɛyɛ ɔtwe ase na ɔbɛtutuo a wato. Nokorɛ. Enti Bible sɛ as a Christian, as a believer bia no, w'anammɔntu a wotuo no, number one, watch, Yes. listen, choose before you act. Bi ansa na bɛka asɛm bi no, tie mu yie, Nokorɛ. hwehwɛ mu, na pɛnsɛmpɛnsɛn mu ansa na wobɛbie w'ano aka bi a wayɛ dɛn? Waka. Waka. Nyɛ sɛ wote yɛsee na na akɔka bi, wobɛnya fɔbuo. Yes. Sɛ wokɔka na nte saa, my brother, my dear sister, hwɛ no anka sɛ I am sorry. Waka wie. Ent woboa, woanya fɔbuo. Yeah. Woanya fɔbuo. Bible no nkasa nyɛ nkɔ. Bible no nkasa toa so toa so nsi. Anokorɔ na James na. Wɔtoa so a, Ɔse dɛn? wɔse ɛno ara na yɛde hyia Awurade Nyankopɔn. Tɛkyerɛma korɔ no na yɛde hyia Awurade Nyankopɔn. Ɛno nso na yɛde dome onipa a ɛyɛ no Onyankopɔn somaa Tɛkyerɛma so. korɔ no na yɛsan de yɛ dɛn? Ɛdome onipa Yɛsan de dome nipa. a ɔyɛ Onyankopɔn somaa so. Ao! Me nuanom, Me nuanom. ɛnsɛ sɛ wei ba saa. Ɛnsɛ sɛ wei ba saa. Wo tɛkyerɛma baako. Ɛka wei. Ɛhyira Nyankopɔn na adome. Hwɛ Bible no yɛnkɔrɛ nsɛm bi wɔ ɛyɛ Proverbs chapter 18 21. Proverbs Proverbs chapter 18 verses number 21. Proverbs chapter 18 verse number 21 no. Ɔse dɛn? Adɔfo yɛntie Nyankopɔn asɛm. Wɔse na owuo. Ɔse owuo. Ɛne nkwa. Ɛne nkwa. Ɛwɔ tɛkyerɛma nsam. Ɛwɔ hefa? Tɛkyerɛma nsam. Ɛwɔ tɛkyerɛma nsam. Na obi a ɔdɔ no no. Na obi a ɔdɔ no no. Obedi n'aba. Obedi n'aba. Ɛho atemmuo bɛba wo so. Nokorɛm. Wo tɛkyerɛma. Hwɛ wo ho yie. Yes. Ɛho atemmuo bɛyɛ dɛn? Bɛba wo so. Ɛnɛ Okristoni te asɔɔdan mu. Ɛnɛ ɔnka nokorɛ. Dabi. Ɔsɔfoɔ bi. Ɔnka nokorɛ. Asɔrepanyin bi. Ɔnka nokorɛ. Polisini bi. Ɔnka nokorɛ. Sogyani bi. Ɔnka nokorɛ. Watchman bi. Ɔnka nokorɛ. Mepakyɛw presenter bi. Ɔnka nokorɛ. Ɔsɔfoɔ bi. Ɔnka nokorɛ. Minister bi. Ɔnka nokorɛ. Atorɔ ayɛ nipa sɛ pakyaa. Yɛde ti ɔman mu a. Tɛkyerɛma wei na yɛde di ntorɔ. Tɛkyerɛma wei na yɛde keka nkɔ. Hwɛ, kan ɔse wodɔ no deɛ ɔbɛdi n'aba. Yes. Yɛmma asɛm bi mpie. Proverbs chapter, yɛnkɔ Matthew chapter 12 verse 36. Matthew 12 36. Matthew chapter 12 verse number 36. Na wɔn nyɛ na ne yɛ brɛ na etia kakra. Wɔse, na mese mo sɛ. Ɔse mese mo sɛ. Asɛm hunu bi a onipa bɛka no. Bible sɛ asɛm hunu bi a onipa bɛka no. Wobɛbu ho atɛn atemmu da. Mese wo, wobɛwu party bɛsi o na ne nyame. Kai, mese wobɛkye na ɔbɛyam. Wakeka wie wawu. Wakeka nsɛm na wie wawu. Deɛ wɔm ne deɛ ani. Wakeka ni pɛti abom. Ah, mese. Mese da bɛbɔ wo nsɛm ama Nyankopɔn. Tie Bible no. Wɔse wo nsɛm so. Wɔse wo nsɛm so. Ɛna ɔnam so bɛbu wo pem. Ɛna ɔnam bɛbu wo pem. Na wo nsɛm so. Na wo nsɛm so. Ɛna ɔnam so bɛbu wo fɔ. Ɛna ɔnam bɛbu wo fɔ. Ti wa kaka tirim. Woka no korɛ. Kaka wo tirim. Ɛno yɛ asɛm no. Kaka wa wo tirim. Wo tɛnhyɛ wo de ka papa. Wo de ka no korɛ. Ɛno believe wo party kyɛn Bible. Kyɛ sɛ ɔno ara nim sɛ deɛ ɔka nyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya post nti. Aw ɔbɛnya party anim party anim animonyam. Animonyam. Bɛtra radio so twa ntorɔ kyerɛ ɔman no kɔ so afa ho adi. Kɔka me mu ɔmo. Kɔka me mu ɔmo kɔkyerɛm. Kɔkyerɛm. Wɔn keka nsɛm bi anim. Sɛ mi na mo akukura mu nya na mi nkɔ. Menim sɛ ne mɛtumi afɛsi nkurɔfoɔ no. Keka bi akyerɛ wɔn paa. Megyina me nkwa me megyina me nan so deɛ mekɔ kan ni. Bible se wo nsɛm so. Ɛne ɔnam bɛbu wo pem. Ɛne nam bɛbu wo pem. Na wo nsɛm so. Na wo nsɛm so. Ɛne ɔnam bɛbu wo fɔ. Ɛne nam bɛbu wo fɔ. Wo nsɛm naa so. Yɛnhwɛ Proverbs chapter 21 verse 23. Proverbs chapter 21 verse 23. Verse 23. Ɔse dɛn? Ɔse onipa a ɔkora n'ano. Onipa a ɔhwɛ n'ano yie. Ɛne ne tɛkyerɛma no. Na ɔhwɛ ne tɛkyerɛma yie no. Ɔkora ne kra firi Sɛ nipa no ahohiahia gye mu. ne kra firi ɔsɛeɛ mu. Yes. Enti wo tɛkyerɛma no ɔgyaa ne saa no, wo kra na wopia to owuo mu no. Yes. Wo wuo bɛyɛ tantantan. Wo wuo bɛyɛ tantantan. Yɛhwɛ asɛm bi wɔ Proverbs chapter, yɛhwɛ asɛm bi wɔ ɛfrɛ sɛn, Ephesians chapter 4 verse 29. Ephesians 4 verse number 29. Ephesians chapter 4 verse number 29. Ɔse dɛn? Ɔse, momma asɛm a ɛmfra biara mfiri mo anom. Bible se yɛmma asɛm bi a ɛmfra nyɛ dɛn? Ɛmfiri mo anom. Ɛmfiri yɛn anom ma. Na mmom. Tama, ɔse na mmom dɛn? Asɛm a ɛyɛ. Asɛm a ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ. Ɛyɛ. Na ɛma nkɔsoɔ. Na ɛma nkɔsoɔ. Na ɛhia. Na ɛhia na ka. Ɛne na ɛmfiri mo anom mmra. Ɛne na ɛmfiri mo anom mmra. Asɛm a ɛhia na ɛma nkɔsoɔ. Enti woadeɛ wo kɛmɛ gua Ghana. Asɛm wɔ ni abere didi. Mekae 2012. Verdict. Yɛbɛyɛ wei. Supreme Court. Supreme. Ɛna nkurɔfoɔ starting na ɔman ni bɛyɛ sɛ ɔman ni bɛyɛ sɛ. Na mehwɛ din na da no justice. Judge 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 Atuguba. Ah. Ah. Ɔsilence Ghana. Pa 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 pa. Na mehwɛ gyina sɛ dɛ Atuguba mpo na wayɛ Ghana sɛ. Ɛn. Ɔstart so wakye nkurɔfoɔ contempt. Ɛnyɛ sɛ wokɛ. Na wode bi de to wiase nyinaa Nyankopɔn akyi nipa bebree contempt. Oh yes. Nyame akyi nipa bebree. Mbɛyɛ ɔmo ano pɛɛ. Ah ne akyi bɛɛ jɛ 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 wei jɛ Atuguba akyi atubi atubiga. Aberanteɛ no dendenden radio so. Yɛ paa no kɔ gyina adaka mu. Na ebisa sɛ ɛwo na atete ɔkeka sɛ Ghana bɛyɛ dɛn no. Fa no ɔpagya sɛ my lord. My name is my name is Atubiga. A poor boy from, from Nanduri and a professional painter. Afei wotumi sɛ bɔɛ no mma no tɛkyerɛma gyegye no tɛkyerɛma ne ɔde kɔtra radio so yɛtu no na ɛdɛn ɛfɛ na ɔse my lord my name is Atubiga a poor boy a poor boy from, from Binduri then Binduri a poor boy from where Binduri, Binduri. And professional painter. Tɛkyerɛma gyegye no de no akɔ ɔhaw mu. Efe di ɔyɛ poor boy from Binduri. Kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkye sɛ ɔfiri far away. Kurasi bi kura. Ɔbɛhu no mɔbɔ ɔhu no mɔbɔ. Ɛna adwuma no kura ɔyɛ no kura nhyɛ da nyɛ papa ne mɔmu. Ɛyɛ painter no professional. A poor boy from Binduri. Tɛkyerɛma gyegye no. Ne tɛkyerɛma gyegye ne yɛde kɔgyina hɔ. Yɛkye nkurɔfoɔ contempt. Pa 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 pa. Na awɛ nnɛ Nyankopɔn si fa mu a nipa bɛtɔm contempt. Paa. Na akɔgya Nyame anim sɛ I'm a poor boy from Binduri. No. wagya wo. Ɔsi w'ani so akyɛ. Fɛ na abɛgye Nyankopɔn nim sɛ I'm a poor boy from Binduri. Na sɛ wo you know sɛ woyɛ poor boy. Na keka saa nkwasi asɛm no. Na keka saa nsɛmfo no. You know. Wonim sɛ woyɛ ɛfrɛ sɛ professional painter. Nkotwi dan ɔnwene ho. Praise the Lord. Amen. Kyɛ sɛ mewura ho kyɛ sɛ tɛkyerɛma ne yɛnhwɛ ne yie. Wobi bia na ne Ghana bɛhye a na deɛ nti na Ghana bɛhye. My brother. Ne bɛhye wo deɛ. Asɛm a woka yi mmoa ɔman no. Dabi. Dabi. Ɛso woka. Na yɛn nso yɛhwɛ ne saa. Na yɛhwɛ ne saa. Woka kɔ saa. Adeɛ a woka ɛmmoa saa. Nti na mede ka sɛ asɛ panin bi asɛ bi panin bi a ne kura yi mu. Mmerɛ ni. Nyini mpanyinfoɔ no bi so kasa do a nokware Nyame anim. Asɛm a wɔbɛte no na wɔpɛ nipa no ne mfe a wadi no ayɛ dɛ wahwɛ n'anim. Wahwɛ. Sɛ asɛm wɔ afiri akwadaa no mu anasɛ afiri panyin anum. Ampa o. Wote fie na wotie sɛbi amanfoɔ mɔ no nhyɛ yi a na obi ka asɛm bi a sɛdeɛ woka yan na na me ase na me menim ne mpa na mepɛ sɛ ah nti ne mpa yi wɔte sɛn mpɛ sɛ ka mehu no na mehwɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ sɛ nti ne ba pa bɛtumi aka wei ne ba mpo bɛtumi aka. Ɛyi na wiase kɔ yi yi na wiase kɔ ɛni mu ntura adeɛ bi nyɛ no kura ne nipa ahyɛ da yi hwɛ hwɛ woka Bible a yɛkɔ Ecclesiastes chapter 5 verse 6 Ecclesiastes 5 6. Ɔsɛnkafoɔ chapter 5 verse number 6 no. Obi anagye sɛ ɔka kɛkɛ na wafa ne ho adi. Kwan. Wɔsi ɛma wɔn ano kwan. Ɛma wɔn ano kwan o. Na ɛma honam nyɛ bɔne. Na honam ankwa yɛ bɔne o. Ɛnka ɔbɔfoɔ anim sɛ yɛ mfomsoɔ. Wankɔka nkyerɛ Nyankopɔn sɛ papa yɛ mfomsoɔ. Ghana deɛ saa na abrabɔ nteɛ wanyɛ saa wonidi. Sɛ nte saa deɛ a. Sɛ nte saa deɛ a. Onyankopɔn bo bɛfu. Ɔse ne bo bɛfu. Na wasɛe wo. Na ɔbɛsɛe wo. Ne bo bɛfu papapa nti ɛnyɛ wadi. Saa deɛ wei nso akɔtɔ asɔre mu. Ɛna asɔfoɔ no bi bɔ nkurɔfoɔ paa. So wɔn bɛma testimony. Force. Deɛ nim. Force. Di adanseɛ. Di adanse kuro mu a mfasoɔ bi anyɛ dɛn. Ɛnni so. Ka kyerɛ sɛ yɛyɛ de hyɛ Nyankopɔn animuonyam. Hey sister bra, adanse na akɔdi no. Nyankopɔn tena yɛ yam dada. Onyankopɔn ɔtena na yɛ yam. Yɛmfa ntorɔ nhyɛ Nyame animuonyam. Dabi, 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 ɔso dada. Nyɛ ntorɔ na bɛ praise Nyankopɔn. Dabi. Ɔtena yɛ yam dada, ɔso dada. Yes. Bra, ɛbɔ obi mbɔ paa. Sɛ adeɛ no deɛ yɛde hyɛ Nyankopɔn de animuonyam. Nyankopɔn ntumi mfa ntorɔ nhyɛ n'animuonyam da. Yɛma Bible no nkasa. Yɛma Bible no nkasa. Yɛnkɔ Peter. First Peter chapter 2 verse 1. First Peter 2 1. First Peter chapter 2. Kɔ. Verse number 1. Verse 1. Adɔfo yɛntie Nyankopɔn asɛm. Ma wonya ma wonya. Wɔse. Enti munyi bɔne pɛ nyinaa. Ɔse yɛnyi dɛn? Bɔne pɛ nyinaa. Yɛnyi bɔne pɛ nyinaa. Ɛne naadaa nyinaa. Ɛne naadaa. Deɛ na yɛde yɛde daadaa. Tɛkyerɛma. Tɛkyerɛma. Yes. Kɔ. Nyaatwomyɛ. Nyaatwomyɛ. Nitan. Nitan. Nsekuro nyinaa. Nsekuro deɛ na yɛde di nsekuro. Tɛkyerɛma. Na obi a ɔsekuni bi kɔtena adwuma baako mu a, mo a mowɔ adwuma moawu. Asɛm ato mo. Mo a mowɔ adwuma moawu. Ɔsekuni baako tena adwuma, mo a mowɔ adwuma mo nyinaa moawu. Nyɛ sɛ woka yi. Moawu. Yɛma Bible no nkasa. Monyi nsekuro nyinaa nto ngu. Yɛnyi nsekuro nyinaa nto ngu. Mompɛ asɛm no nufusuo kronkron. Asɛm no nam ka sɛ, listen, watch, choose before you act. Hwehwɛ mu yie, hwehwɛ asɛm no mu. Asɛm a bɛka a, wokɔka woayɛ dɛn? Wakɔka nyɛ sɛ wote yɛ na de di mirika wode kɔ. Wote na de di mirika kɔ ne late hwehwɛ mu na nte saa pɛɛ. Wadi awu. Wadi awu. Yes. Wɔn yie bɛyɛ den. Ti my dear sister, my dear brother, Kristo ni a wotie mi. Mepa kyɛw hwɛ o. Asɛm no a wote yɛ no, wote firi obiara no, wɔse yɛse. Enti wate, hwehwɛ mu. Choose before you act. Ɔbɔfoɔ ɔbɔfoɔ no kɔ nwura mu a, na asɛm na mekae no nie. Ɔtie na wahwɛ sɛ ɛyɛ aboa a, ɛyɛ aboa ɛsɛ ɔkum ansa na ɔtotuo. Ɛyɛ sɛ ɔte twerɛ no a na watotuo bɛkum kotrɛ. Anaasɛ ɔbɛto akora aboa asɛe no kwa. Bɛtotuo no asɛe no. Nti ɔhwehwɛ mu sɛ aboa bɛn na mete ne nka yi. Aboa bɛn na mehwehwɛ mu na mehu aboa ko. Ɛyɛ deɛ ɛwe anaa nyɛ deɛ ɛwe. Before ansa na watotuo pee. Yes. Nyɛ sɛ ɔnam bush no tututuo pɛɛpɛɛpɛɛpɛɛ. Nipa na nipa. Wɔn ba ne saa pam mmoa no. Hwɛ Bible no yɛma Bible no nkasa. Wotoa so a, wɔse, na mmom monyɛ sɛ nkɔkoa a wɔawo wɔn sesie, na moanyini akɔ nkwagyeɛ mu. Akɔ nkwagyeɛ mu. Yɛnkɔ Luke chapter 6 verse 45. Luke chapter 6 verse 45. Verse number 45. Ɔse dɛn? Adɔfo yɛntie Nyankopɔn asɛm. Ɔso onipa pa. Ɔso onipa papa. Ofiri nnepa a wɔabobɔ mu n'akoma mu. Firi nnipa a, Luke chapter 6 verse 45. Yes. Luke 6 40 kan yɛn kɔɛ. Wɔsɔ onipa pa. Okristoni papa. Ofiri ne pɛ a ɔbobɔ n'akoma mu. Ɛna oyi ne pɛ die. Ɛna oyi ne pɛ die. Onipa bɔne nso. Onipa bɔne nso. Ofiri ne bɔne a ɔbobɔ mu n'akoma mu. Ofiri ne bɔne a waboaboa akoma mu. Ɛna oyi ne bɔne adie. Ɛna oyi ne bɔne adie. Na efiri deɛ abu so wɔ akoma mu no. Nneɛma abu so akoma mu no. Ɛna wano ka. Ɛna wano ka. Enti adɛn nti na mofrɛ me Awurade, Awurade? Adɛn nti na mofrɛ Kristo sɛ Awurade, Awurade? Na monyɛ deɛ meseɛ. Na monyɛ deɛ ɔsɛ so ama yɛ wɔn ne sɛ yɛnhwɛ yɛn kasa yie. Na deɛ bɛbɛbɔ wo tirim bia na wasate ka. Nyina yɛma Bible no nkasa. Yɛnka Proverbs chapter 13 verse 3. Manya manya. Proverbs chapter 13. Kɔ. Verse number 3. Verse 3. Wɔse. Ɔse dɛn? Deɛ ɔkora n'ano. Deɛ ɔhwɛ n'ano yie. Ɔhwɛ ne kra so. Ɔsɛ nipa koro yɛ dɛn? Ɔhwɛ ne kra so. Ɔhwɛ ne kra so. Ɔhwɛ ne kra so. Proverbs 26 28. Deɛ ɔkora n'ano no, ɔhwɛ ne kra so. Wontumi fa ne kra nyɛ biribiara da. Efisɛ efi bi ani no ho. Ɛnna obi tam obi kɔ baabi kakra bi pɛ ne yɛnya no. Efisɛ ɔkeka nsɛm nti da biara kwan da ne ho. To di no kɔ aduro sisi a bɛnya no. Oh yes. Ne kra ne boɔ nyɛ den. Dabi dabi. Hwɛ Bible no mu ɛ. Proverbs chapter 26 verse number 28. Ɔse dɛn? Ɔse tɛkyerɛma torofoɔ. Tɛkyerɛma torofoɔ. Ɔtan obi a ɔtenetene no. Saa nipa no ɔmpɛ. Oh, woman line sɛ masa soma wo kɛyi yɛnyɛ o. Ɔse snob. Ɔno ayɛ aka koraa. Ɔno ayɛ aka koraa. Hwɛ Bible no mu ɛ. Na ano a ɛdɛfɛdɛfɛ no. Na ano a ɛdɛfɛdɛfɛ no. Ɔde ɔsɛeɛ ba ne ho so. Ɔde ɔsɛeɛ ba nipa so. Enti mom yɛnhwɛ ne yie. Politicians, wɔn ano dɛfɛdɛfɛ. Na ɛde ɔsɛeɛ ba. Nipa atwa ahyia no, ɛhɔ na ɛfɔ bɛka na me. Meka kyerɛ mo baabi aduro ne deɛ. Ei, sei ne sei, obi yɛ sei, yɛn nso yɛ ne sei. Yɛmpere, wompere na wobɛkɔ he. Yɛma Bible no nkasa. Proverbs 12 verse 23. Proverbs chapter 12 verse 23, 22 to 23. Proverbs chapter 12 verse number 22 to 23. Wɔsi Awurade Nyankopɔn akyiwadeɛ. Wɔsi Onyankopɔn ha ne baabi a mesuro no. Atiefoɔ ne a wotie me nɛ kaka wo tirim. Bible sɛ Onyankopɔn ɔbɔɔ soro bɔ asase. N'akyiwadeɛ. Ɛne atoro ano. Ɛne atoro ano. N'akyiwadeɛ ne atoro ano. Deɛ ɔdwa wɔ ne wiase kora ne atoro ano. Deɛ ɔnka nokorɛ. Deɛ ɔnka nokorɛ. Ɔtɛkyerɛma nso mfa nka nokorɛ. Deɛ Onyankopɔn kyi paa no no. Yɛnkɔ. Na wɔn a wɔdi nokorɛ no. Na wɔn a wɔdi nokorɛ no. N'ani sɔ wɔn. N'ani sɔ wɔn. Mesi ɔyi bi atwa asase ama na ɔnka nokorɛ. Watwa asase ama ɔnka nokorɛ. Atɔn ne nyinaa si. Ɛna ɔsɛ si akyire no a deɛ watɔ no ɔsɛ atwa. Ɔsan tɔn afa so. Sika nso yɛhu deɛ ɛde yɛ o. Aw nyini a ɛnɛ polisi bi nka nokorɛ. Dabi. Politician bi nka nokorɛ. Nka nokorɛ. Assemblyman bi nka nokorɛ. Nka nokorɛ. MP bi nka nokorɛ. Ɛnna ɔsɔfoɔ bi gyina Bible no bɛ mention sɛ yɛwɔ hwɛ nyini ade baako ehu ni yɛnkan Peter chapter 2 verse 1. Second Peter 2 chapter 2 verse number 1. Ehu paa hwɛ. Akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ. Oyiwa nana nyini a ɔde atoro abata ho. Yɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ dɛn? Atorofoɔ. Kɔ. Wɔsi adiifoɔ atorofoɔ nso wɔ wɔn anim. Adiifoɔ atorofoɔ nso edi nkyerɛkyerɛ no koraa no ntora yɛ dɛn? Ɛwom. Obi nkyerɛkyerɛ wɔde ma ne church members wotumi so ɔpoison members. Papapapapa. Ɔpoison members no kyerɛkyerɛ bɔne na ɔde ma church members no. Na nkyerɛkyerɛ bi abɛtɔ Ghana wobɛhyia sɔfoɔ bi ɔse ɛfɛn sɛ ɛnɛ baako bi aba obi aba Ghana ha sɛ Yesu Kristo ɔyɛ fake. Fake. Sɛ Yesu Kristo ɔyɛ fake. Na ɔmaa ɛfɛ na ɔbɛba. Baabi a wiase adu yi. Ɛyɛ nkyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ bɔne. Ɛyɛ false teachings. Tɛkyerɛma torɔ ɛna woka no. Ntorɔ na wodi akyerɛ Nyame ma no. Wonya nipa di w'akyi a waha saa nipa no. Ase yɛ abɛdifo atorofoɔ. Yɛma Bible ne nsa nkasa. Bible no ankasa nkasa. Isaiah chapter 59 verse 13. Nokorɛ ne atorɔ na ɛnam. Nokorɛ te wi sɛ kim na atorɔ sɔre gyinae. Atorɔ take control. Ɛma na nokorɛ woka ɛnɛ Ghana ma mu a ɛnɛ obi ka nokorɛ a obi watwa ntorɔ saa ma da ɔbɛka nokorɛ no n'ano afom. Ɔno atumi kasa ah na meampa na nneɛma ka nokorɛ wei. Ɛdeɛ na meyɛ. Hwɛ Bible no mu. Isaiah chapter 59 verse number 13. Ɔse dɛn? Ɔse yɛato Awurade mmara atwa ne Ɛne yɛato nkontompo. Awurade mmara atwa ne nkontompo. Yɛapa yɛn Nyankopɔn Ɛne akyi. yɛapo yɛn Nyankopɔn akyi. Yɛkasa nhyɛsoɔ ne Ɛne mfomsoɔ nipa kasa. kasa dɛn? Hyɛsoɔ. Because of party. Mfomsoɔ. Kasa dɛn? Nhyɛsoɔ. Ɛne mfomsoɔ kasa. Ɛne mfomsoɔ kasa so tia na ɔnyɛ dɛn? Ɔnte aseɛ. Mfomsoɔ ne nhyɛsoɔ kasa, ahantan kasa. Onim sɛ ɔbɛnya fɔbuo. Kyerɛ sɛ ne nipa yɛ ama Nyankopɔn ayɛ ntorɔ. Aw! Hwɛ Bible no mu ɛ. Yɛsusu atorosɛm wɔ yɛn akoma mu yi na Ɛnna adi. bi hyɛ da aprane sɛ yɛkɔka asɛm no aprane. Yeah. deɛ waplan no so Bible sɛ wasusu atorɔ nsɛm ɛna ɔkɔka. So kɔkɔyi na di. So ɔkɔyi na di akyerɛ nkurɔfoɔ. Eti ama atemmu asan kɔ akyirikyiri. Ama sisi atemmu asan kɔ akyirikyirikyiri. Trenee nso akɔgyina Ɛne judges akyirikyirikyiri. ni bi nka nokorɛ. Dabi Dabi. dabi dabi dabi. Judges ni bi nka nokorɛ. Dabi dabi dabi. Bible no mu ɛ. Na nokorɛ ahwe ase wɔ dwam. Ɛnɛ nokorɛ ahwe ase wɔ dwam. Deɛ tene ntumi mma. Ɛna atorɔ ahura dɛn? Agyina. Ne sɛ atorɔ na ɛsɛ ɔdi hin sese. Awo. Atorɔ na ɛdi hin sese o. Woka nokorɛ a wobɛbrɛ paa. Woka nokorɛ bɛbrɛ paa. Atorɔ na ɛdi hin sese. Tɛkyerɛma yi o. Hey. Tɛkyerɛma kuro yi o. Ah. Yɛma Bible ne nka sɛ yɛhwɛ pro yɛhwɛ Bible no abiom. Bible ne nsa nka sɛm bi. Ne yɛnkɔhwɛ deɛ Onyankopɔn ka no. John chapter 8 verse 44. John chapter 8 verse number 44. John chapter 8 verse number 44. Ɔse dɛn? Adɔfo yɛntie Nyankopɔn asɛm. Ɔse mo deɛ Ɔse yɛ deɛ. mo agya mo firi ne mu Aha. ɛne ɔbonsam. Obi ɔka ntorɔ bia n'agya ofiri ne mu bonsam. Bonsam ɔfa ase no. Mo agya n'akɔnnɔdeɛ na mopɛ sɛ moyɔ. Yɛgya n'akɔnnɔdeɛ ɛne yɛpɛ sɛ yɛyɔ. Ɛfiri sɛ Ɛfiri sɛ. ɔyɛ owudifoɔ firi aseɛ. Bonsam yɛ owudifoɔ firi mfitiaseɛ. Ɔnnyina nokorɛ so. Ɔnnyina nokorɛ so. Ɛfiri sɛ Ɛfiri sɛ. nokorɛ nni ne mu. Nokorɛ nni bonsam mu. Sɛ ɔka atorosɛm a. Na bonsam deɛ, di di bi a nokorɛ nyinaa yɛ atorosɛm. Ɛfiri ɔno ara mu na ɔka. Ɛfiri ɔno ara mu na ɔka. Ɛfiri sɛ. Ɛfiri sɛ. Ɔyɛ atorofoɔ. Ɔyɛ atorofoɔ. Ɛne atorɔ agya. Ɛne atorɔ nyinaa dɛn? Agya. Ɛnti sɛ wokɔ practice saa adeɛ wei pɛ, wo ne Nyame wɔ grudge. Yeah. Wo deɛ waa wotie me kaka tirim. Ɔno kura wɔn. Ɔne cement ɔse mi wɔ cement. Yes. Ɔne cement ɔse mi wɔ Ɔwɔ cement. cement. Ɛna nɛ gentleman stealing. Pa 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 Ɛna pa aba pa. ɔbɛhyɛ mu abu ne kóòtù. Paa. Wɔyɛ azan Zaa. papapapapapapa. Professional arm robber no. Ɛ azan papapapapa ɔbɛyi sɛsi a. Oh yes. Ɔbɛyi sɛsi a. Yɛyɛ baabu baabu ne nkasa bere nti yɛma baabu ne nkasa yɛn kɔhwɛ asɛm bi ɛwɔ Psalm 31 verses. Psalm 31 verses. Psalm 40 verse 4. Serious yɛn kɔ. Psalm 31 Uh-huh. verse number 6. Ɔsi dɛ. Metan wɔn a wɔdi atorɔ. Onyankopɔn so ɔtan wɔn a ɔyɛ dɛn? Wɔdi atorɔ. Ɔtan wɔn a ɔyɛ dɛn? Wɔdi atorɔ. Ɔtan wɔn a wɔdi atorɔ. Ɔtan wɔn a wɔdi atorɔ. Hwɛ baabu no mu. Metan wɔn a wɔdi atorɔ. Ɔtan wɔn a wɔdi atorɔ. Ɛne ahuhudeɛ Ɛne akyiri. ahuhudeɛ akyi. To obi di ne ho kɔbɔ ahuhufoɔ kwae. Psalm 40 40 verse number 4. verse 4. Nhyira ne onipa a Nhyira ne onipa dasani a ɔde n'ani to Awurade Nyankopɔn ɔde so. n'ani to Awurade Nyankopɔn so. Na ɔnnan n'ani nkyerɛ Sɛ ahantanfoɔ. nipa no society na wokɔ wura mu no union na wakɔ join no bisa ho question. Ɛnto neɛ pam a sɛ kotwa ti na wɔ mu. Na ɔmma ne nni atorɔfoɔ akyi. Ɔsɛ ade ti wɔn ma ne akɔdi atorɔfoɔ akyi. Kaka tirim. Na nka nyɛ torofoɔ. Dabi. Wokɔ wura kuo bi na wada ne torofoɔ. Nokorɛ. Wokɔ wura adwuma bi ɛna wada ne torofoɔ. Ampa. Asɛm wei Bob Marley kan yi o. Ah. Ɔsi yan wo bi ansɛ ɔmo yɛ korɔmfoɔ de kuo na ɔkɔ dɛm no. Dabi wakɔ dɛm ampa ɛnokorɛ. Ɔna de korɔn no brɛ. Ɛna de korɔn no abrɛ woɔ. Ti wakaka ti tɛ bɛboa wo. Ne mu wɔ hɔ. Yɛnkɔ Psalm 39 verse 1. Nyini anaa ɔwɔ ampa. Psalm 39 verse 1 to 2. Kɔ. Psalm 39 Kɔ. verse number 1. David ka asɛm yi wɔ ha. Mekaa sɛ. David sɛ ɔhunu sɛ tɛkyerɛma wei bɛtumi de akɔ sɛ yɛ mu no ɛna ɔno aka ntam gu ɔno ano ho so. Sɛ mɛhwɛ m'akwan yie. Sɛ nea Awurade e mɛhwɛ m'akwan yie. Na mamfa me tɛkyerɛma manyɛ bɔne. Me tɛkyerɛma anyɛ dɛn? Anyɛ bɔne. Mede nnareka bɛsɔ m'ano. Saa na ɛte dɛ mede nnareka bɛsɔ m'ano. Ɛfiri sɛ ɔbɔneɛfoɔ wɔ m'anim. Ɛfiri sɛ bonsam te asase so, ɔma nkasa mpa da. Mɛyɛ mum na mayɛ komm. Mɛyɛ mum na mayɛ komm. Kyerɛ sɛ obi a ɔbɛka nsɛmfo nti, Ya. ɔnna nkasa koraa. Nti ɔnna nkasa koraa. Nti asɛm na aba no, ɔhwɛ na ɔbɛka bi dɛ deɛ ɔhaw bɛbrɛ no a, ɔnka bi. Nyini a, saa asɛm na meka yi, sɛ anka presenters de bɛyɛ adwuma a, anka ɛbɛboa kyerɛ sɛ, ɛnyɛ nsɛm nyinaa na ɛba a ɛyɛ dɛn, yɛka bi. Nyɛ nsɛm nyinaa ɛbɛtɔ wɔn a, na wakɔka bi. Dabi, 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 dabi. Ɛso ne nyinam sɛ akɔyɛ ade baako pɛ o, akɔyɛ sika yi a. Ah, ɛne ɛsɛ adiafo buo bɛbrɛ yɛn. Ɔsɛ wo nsɛm so yɛ gya bɛbu atɛn. Ɛne tumi a yɛbɛnya nti. Wo nsɛm so yɛ gya bɛbu atɛn. Wo nsɛm so ɛne yɛ gya bɛbu atɛn. Kolosi chapter 3 verse 9 to 10. Kolosi chapter 3 verse 9 to 10. Manya. Kolosi chapter 3 verse number 9 to 10. Wɔse, Munni atorɔ nkyerɛkyerɛ. Bible sɛ yɛnni atorɔ nkyerɛkyerɛ. Na munni atorɔ nso nkyerɛkyerɛ mo ho. Ɛna ɛfɛ sie, ɔhwɛ Bible no yie. Munni atorɔ nkyerɛkyerɛ mo ho. Yɛnni atorɔ nyɛ dɛn? Nkyerɛkyerɛ mo ho. Yɛnni atorɔ nkyerɛkyerɛ yɛn ho. To aso na gbɛ. Na munyi onipa dadaa. Yɛnyi nipa, hey, munyi, munyi nipa dadaa. Munyi suban bi, suban bi a ɛwɔ wo mu. Yes. A na kaka ne. Wa ɛdi adanseɛ sɛ wowɔ ɔtorofoɔ no, ɛnɛ wagye Kristo adie no, yi saa nipa dada no firi wo mu. Ɛne nneyɛɛ bɔne no ngu. Na yi nneyɛɛ bɔne no to gu. Monhyɛ onipa foforɔ. Ne yɛnkɔ pɛ nipa foforɔ nyɔ. A ɔyɛ no foforɔ kɔ nimdeɛ mu. Ɛde kɔ nimdeɛ mu. Yɛnkɔ, yɛnkan 4 verse 6, Kolose 4 verse 6. Kolose chapter 4 verse number 6. Ɔse dɛn? Ɔse, Momma mo kasa mmene nyam. Ɔse, ɛnɛ, atiefoɔ a motie meɛ, me papa, me maame, me nuanom, tete me maame nom no, 1 2, wobɛbrɛ. Ɛnyɛ o. Kwadwo, wobɛbrɛ paa. Ɛha dwen, ɛha dwen. Me na mesoma wo so wo nkwa ɛnti maa mesoma kakra nti ɛna aka sɛ woba ah. Hwii nɛ. Ɛ soma kakra yi nti ɛna waka sɛ akora sɛ ɛ me na mesoma sɛ kwagye bɛkɔ kwagye mɔle ma maame ama sa wobra wodi wo wo so wo nkwa no, wobɛbrɛ paa. Me na meka kyerɛ wo, obi tumi ka kyerɛ ne ba sɛ nsuo ani anwea na ɛbɛfa woɔ, ka kyerɛ wo a woyɛ mba na ɔbɛyɛ yɛ mu ahwɛ wo. Ɛne wo nɛ. Ɛne wo nɛ o. Ɛyie ba no adwane kɔ nwura mu no, ɛyie ba kuro mu a ntoma a bɛfira nti wadwane kɔ nwura mu tɔ de bi adi ɔbɛdi ano adwene awo na obi awo abɔka, obi awo tere ɛso ne mma waka asɛmpa toɔm so nti ne ma di yie, obi awo 12 wabɔ ka. Wabɔ ka. Baako koraa. Kɔso akɛse wɔn nyinaa. Esi tue. Kɛse wɔn nyinaa tɛkyerɛma wɔ yi. Hwɛ ne yie, hwɛ wo tɛkyerɛma yie, obufuo ba, hwɛ wo tɛkyerɛma yie. Ɛna obi so nka asɛmpa nfa no ano ho. Ɔno ara ne ho no ɔfa ne tɛkyerɛma nka asɛmpa nyɛ dɛ ɛnfa no ho dabi nkuku asɛm nko ara. Ɔno ko na deɛ hia no. Ɛdi wo no ɛko tia wankasa tɛkyerɛma di dwuma bebree onyini a topic yɛ adeɛ abɛto yi si yɛ pɛpɛ mu a yɛ tɛkyerɛma de ba ɛna awadeɛ mu, tɛkyerɛma asa awadeɛ. Asɛe bebree. Tɛkyerɛma asa awadeɛ bebree. Ɛna obi ɛnum so ɔware ɔbaa no amfura ase anka nokorɛ nti ɛna ɔka nokorɛ a yɛbu no ntorɔ. Efe de ofie mu a wamini sɛ ɔbɛka nokorɛ no, efe mu a wamini sɛ ɔbɛka nokorɛ no, ɛno so amfa nokorɛ mfura aseɛ nti ɛsɛ ne nsɛm nyinaa yɛ atorɔ. Yɛwɔ Bible no nkasa. Momma mo kasa mmrɛ nyam. Ɔsɛ yɛmɛ kasa mmrɛ nyam. Daa nkyin wom. Ai, Nyankopɔn sɛ yɛni nkyene. Nkyen no kwan bɛn? Nkyen yɛde to nkwan, yɛde to fɔ yɛm, yɛde tu mɔkɔ, yɛde bi yɛ dɔko na ama dɔko na ayɛ dɛ. Eti ma nkyen no ankasa mu a ɔba kyɛ sɛ ma ankasa nwomere nyam. Ma ankasa nyɛ dɛ. Na moahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ mobua obiara. Asɛm bi a ɛbɛba no, tie no yie. Listen, watch, choose before you act. Na woahunu sɛdeɛ ɔbɛyɛ dɛn wobɛbua wo nua no ɛwɔ asɛm no ɔde brɛ woɔ no, nyɛ sɛ ofiti a yɛnkɔ. Proverbs. Proverbs 18. 18. Verse number 13. Verse 13. Deɛ ɔbu asɛm ansa na wate aseɛ no. Asɛm no nie, ɛnɛ bi so bɛn ni asɛm bi tɔɔ hɔ na no asate ama muayɛ ansa no later ɔkɔ hwehwɛ mu na Bible so onipa a ɔbu asɛm ansa ansa na wakɔ hwehwɛ mu ate aseɛ no. Ɛyɛ gyimisɛm na aniwuo ma no. Ɛyɛ gyimisɛm na aniwuo ma no. Nyɛ no mekyerɛ gu Bible no mu. Dabi. Asɛm bi ba a wahwehwɛ mu na ɔde n'ano tom bi na ɔno nso kaa bi kaa bi later ase na ɔkɔ hwehwɛ mu, ɔkɔ hwehwɛ mu na ɛnte saa. Bible sɛ ɔyɛ saa yɛ gyimisɛm de ma wo. Ɛyɛ gyimisɛm de ma wo sɛ asɛm no bɛtɔ wanhwehwɛ mu na mfiti prɛko pɛ ɛpagya asɛm no akɔdu pɛmpɛnsoɔ bi. Ɛfɛ later na akɔ hwehwɛ mu so sɛ deɛ mekeka kura na ɛnte saa. Ɔso wagyi mi. Nyankopɔn so wagyi mi. Nyɛ na mekyerɛ gu Bible no mu nyɛ printing press. Waboa. Ah, ɔso wagyi mi. Na wayɛ lɔki kura so ɔso wagyi mi. Ah, so waboa. To kun wa nka bɛhu. Ɔde gyimi no abɔ kɔkɔ yɛ wɔne. Wei yɛ wɔne shoot. Wow, ɛnyini a yɛma Bible no nsa nkasa. Yɛnkɔ Bible no mu. Ne yɛhwɛ ɛfrɛ sɛ ɛɛ Bible asɛm a ɔka no wɔ ɛyɛ Psalm 34 verse 12. Psalm 34. Verse number 12. Verse 12. Mo mu han ɛna ɔhwehwɛ nkwa. Hwan na ɛhwɛ nkwa? Na ɔpɛ oni Na nkyerɛ. saa nipa ko no pɛ nyi nkyɛ. Sɛ ɔbɛhu papa. Saa berɛ yi wotie me ɔdɛm wankasa pɛ gyansa ɔdɛm sɛ mpɛ nkwa. Nipa nyi nkyerɛ. Ɔso hwan na ɛpɛ nkwa? Hwan na ɛpɛ nyi nkyerɛ? Kwae. Kura wo tɛkyerɛma ɛwɔ bɔne ho. Kura wo tɛkyerɛma wɔ bɔne ho. Ɛne w'ano nnaadaa nsɛm ho. Ɛwɔ deɛ ho. Nnaadaa nsɛm ho. Azaa. Hwɛ w'ano wɔ nnaadaa asɛm ho. Yi bɔne ho akwaa. Na yi bɔne ho akwaa. Yɛ papa. Na yɛ papa. Hwehwɛ asomdwoeɛ. Hwehwɛ asomdwoeɛ. Ne ti no. Ne ti no. Ghanafoɔ. Politicians. Mo hwehwɛ asomdwoeɛ. Ne yɛ ti no. Hwehwɛ asomdwoeɛ. Ne ti no. Kyɛnse asomdwoeɛ. Wankasi yɛn yɛn kyɛnse ntɔkwa. Dabi. Yɛn kyɛnse owuo. Na yɛ obi biara na ɔka kyerɛ sɛ owuo bɛba Ghana, Ghana bɛsɛe, Ghana ne ka Ghana ɛsɛ na ɛbɛsi na afo sɛ Nyankopɔn bɛgya wo. Ɛnna yɛ no medwene ho sɛ asɛ mmaa no ne dea anaasɛ mpo gyamra wɔanya position na ne wɔwu. Ɛ wɔfo sɛ Nyankopɔn bɛgya wo. Ɔbɛdi ka kun first. Ɛno nko ne adwuma. Bɛdi ka kun first. Wobɛbrɛ wɔn kun kura no a wobɛbrɛ. Wobɛtwe w'aso. Ɔbɛhaw. Sɛ ɔyɛ nneɛma ne ɛbɛwu bɛkɔm no koraa no, anka bɛpɛ sɛ ɔbɛwu so nyɛ wuo na wawu. Yɛma Bible no nkasa la na afei atiefoɔ mmra mu bi. Yɛma Bible no nkasa last na yɛma atiefoɔ so mmra mu bi. Yɛnkɔ Exodus chapter 23 verse 1. Exodus 23 verse number 1. Kɔ so ɛ. Wɔse ntie ase atesɛm hunu. Enti Bible se mɛntie atesɛm hunu. Ɛne ɔbɔneɛfoɔ nni nsawɔsoɔ. Na ɛne nnipa bi a sɛbi ɔmo nka nokorɛ nyɛ dɛn? Ɛnnante. Sɛ wobɛdi nkontompo adanseɛ. Sɛ wobɛdi saa nnamfoɔ no akyi ama wɔakɔdi nkontompo adanseɛ. Ɛnni nnipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne. Menni nnipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne. Ɛnkasa asɛm bi nkum nnipa akoma. Ɛmma asɛm bi a ɛfiri w'anom bɛba no a ɛnyɛ nokorɛ nti ɛrekɔtwe nnipa bi akɔ sɛeɛ mu. Hwɛ na woannane asɛm Hwɛ na ani. woannane asɛm no ani. Deɛ wonim no ka. Hwɛ na woannane asɛm ani. Yes. Tɛkyerɛma asɛm na me ne wo ka no. Yes. Asɔre asɔre nyɛ aseɛ. Ɛnyɛ nɛ. Sɛ pasa wo sɛ wo wo fikyiri fikyiri. Efunu.